Mose nwoma etosu mienu ana Exodus tibako. Na yenom ne Israel ma wone Yakob ba Misraim no din. Wo mu biara ne ne fiefo na ebae. Reuben, Simeon, Lewi ne Juda, Isaka, Sebulon ne Benjamin, Dan ne Naphtali, Gad ne Aser. Na Akra wofri Yakob asene mu nyinaa ye Akra aduoson. Na Yosef wo Misraim dada. Na Yosef ne nuanom nyinaa ne won bresofo no nyinaa wuyi. Na Israel ma no wowoe. Na wodori bebre. Na wonase chene. Na won ho ye den papaapa. Na woye asase ne so ma. Na ohene foforo bi sori Misraim a na onim Yosef. Na okachre ne man se, hwe Israelfo no dɔɔso na wɔn ho yɛ den sene yɛn. Momra ma yɛne wɔn ni ne nyansa mu na wɔanɔɔso. Na sɛ ɛsɛ bi ba wankɔka yɛn atamfo ho ne yɛn amɛko na wansɔre asase so ankɔ. Na wosisi wɔn so adwumayɔfoɔ so mpanimfoɔ sɛ wɔmfa nesoade a emu yɛ duru nhyɛ wɔn so. Na wɔkyekyere adekorankuro Python ne Ramses ma Faro. Nanso dodo a wɔhyɛ wɔn soɔ no dodo ara na wɔdɔreyɛ na wɔtrɛɛ. Na Misrifo suro Israelfo no. Na wɔde nyadie ya ya di Israelfo. Na wɔma wɔn asetena fono wɔn wɔdɔteɛ ne ntaya ho adwuma a ɛyɛ den ne afuom adwumayɔ ahodoɔ nyinaa. Ne nnwuma ahodoɔ nyinaa mu nyadie ya a wɔde di wɔn mu. Na Misraim hene ka kyerɛ Hebrifo a wogyefo a wɔn mu baako din de Sifra na ɔbaako din de Pua no sɛ, sɛ mokɔgye Hebrifo ma wɔ na muhunu adwa no so sɛ ɔyɛ ɔbarima a munku no na sɛ ɔyɛ ɔbaa de a moma no ntena ase. Na awogyefoɔ no suro Onyankopɔn. Enti wɔanyɔ sɛdeɛ Misraim hene ka kyerɛɛ wɔn no. Na mmom wɔgye mmarima no nkwa. Na Misraim hene frɛ awogyefoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na moyɔ saa na moma mmarima no tena ase? Na awogyefoɔ no ka kyerɛɛ Faro sɛ, Hebrifoɔ man te sɛ Misraimfoɔ ma, ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔyɛ pirimpirim. Awogyefoɔ no nya nnuru wɔn nkyɛn no na wawo dada. Enti Onyankopɔn ne awogyefoɔ no dii no yie. Na nkurɔfoɔ no dɔɔso ara, na wɔyɛ din yie. Na ɛsiane sɛ awogyefoɔ no suro Onyankopɔn nti, ɔmaa wɔn afie mu yie. Ɛna Faro hyɛɛ ne man nyinaa sɛ, ɔbabanin biara a ɔbɛwo no no, monkɔto no ntwene subɔnten no mu, na mmamaa nyinaa deɛ, momma wɔn tena hɔ.